kwambi so wanyimi a untimi ware wanyimi a sabi untimi ware nitifo ware abusiafo yam nyina akọ aba yamba Nyansapo TV so mekase Nyansapo a na waje me so se sane ne badwemma kwan so ene so ye de ehia ebedi nkomo de se ne fata ne dika ye hia se ya ne yesua de tiso ne mmabunu no de edi hu nkomo no se wo fa tin wura mu wo hu de obeye na wo de ti wura mu a wo hu se ne obeto anam yie na aboa na aboa me enso me da wase na fei so me so se subscribe to channel no like share mo bi bi enye bi enhwe comment section wo so ye wo dia na wa kye wadwen ama no aye kama midin ene oba ye suama ye boa ene me ni opanyi a me gidie se woni gye ne ho se ne ye soso ye ni gye ne ho no wona oni yen ne di edwumadie ta hwe ti ye channel di de bia no wonum die ye dance for say opanyi ene ne tenase a abri bia ye nkomodi a ye die bia no usua de pa efrim tene ye nigye say ye sani no de ahia bio mema na kwaba ne yemfa ne nkomo hwehwe ni nyina ehyehye so opanyi ben asem na mekan Kyeame Takyi Kyeame mema wakwaba ya bruwa Kyeame Takyi mensa abo bemedi no ano no nigye se ne so yesen eni wodi ahia bio na ye besua de afri won chen de nyame ase abeto wa homodin mu na waje ye mfia so Kyeame awade yen na awade yenta yedi hu nkomo no ye se ene wo hwe ye ntentan fidie no so a awade no hwe se ne ye hye awade na se wede ne ka ye bo ye ne de ani gia na hye omofunu mu se so mani agia broso eni nanu ni nyansa yesi agia awade ade bi wa awade mu na mpanyifo ni kankan kire na yenim ne de eti ko wuramu eni ekohu ya san yechi anasa awade no kwan be ne yemfa so aye nkran ade ntina wale gu na nsin Kyeame yo bruwa me dase ye tie ne se awade ya de a na ogba ade edi hunta nipa efi se awade no na de bai se ukom na ni etu ho acha woni nkam etu ho acha ne de kwa awade ni etu ho acha ukom se yatete obi ofie bi mu na oso yatete ofie bi mu ana mo kwa kwhia entafo okra ya hwe omo agire na obi a ono yatete ofie bi mu na asoso yatete ofie bi mu ena toso bi ono unya ho ne ahia o se ukogi obi so ye fa na ma hwe edema na abehwe no ne ha nyina da so ma mo bro a o meta kan ma me ti ana me sire no oso ware me o mehwe ha me ono oba wa unim ne ma ha no o ma hwe ha o me to wa me krokro enti se wa o de hu ebi ane ye to wa akodo nwire oso ware me o ma hwe ha me na o kan no otutu tu se premte o ma hwe ha o so unim ne ma ha no a so no kasa kwa wo ha sa enti be ma bi na ne yidi de guma se na yidi jai no ena okoe ne nyame ade di ni de nyame timi ya ewiem sakraye akoe na fe watoka wa ezi no ba no ko gbiatoa na busuafo no se be ma na busuafo no se ye mpre ehi a won wo koe na kwa se hwe na me kwa bi mi di ka huru hia no nkam dwane yansa nti oba na mfiri no ai mi am de me ho no ni mi di ka se huru se be hia me a kam dwane firi kuro him ai nti hia na so yidi jawa susunu no ai nyo bia ne timi ahokere no sanate oh awade ya de a no kurani kwambi so wanyimi a untimi ware ana yesensif so bio wanyimi a sabi untimi ware nitifo ware nti se oba bia penya ba ma ware a ya tie nkomodi okoka kire na danfo ure ya o so opani o se wo de uko pe be ma ware be ma Nyansafo we na ko wa oba bia asabi am ope kwase ya na ko yi ai be ma Nyansafo we na wo ko ware no
ye man me waro da de ni ate onye no omo oba pe na mun frefo ba ne ne ma so na obey de ba he na chi nesi na obre aha basi metin so an ba sorry oba pe de o tan so be sorry yes and na man pe de be mo be so no tu a chen na me kan o so no asa asom oba ne fiefo simi kro die woni ye busuam jai yeni no ho agro na ono no fiefo no sofa abro bi no say ye ho ye sofa o si ye sofa enti awade ya de a misua ne ma bi firi me papa nchen so ni nyansa ne hia wa hwe asabi obanti ubejimi so so ni nyansa me hia wa hwe ya obanti ubejimi adentia hwe kwaye Nyankopon fa so bo something hwe kwaye oba fa so ewi ase ne something na yini fra ni je na hoodin ni o eni abo afi kwa de woko se Nyankopon se o no kwaye na on timinto atamfo so wire e so no mu uwo o something Nyankopon de be ya ahodin man afi de uwo ekiri kwa no okore na me papa kan asem bi kire ne se tete no be ma bi ware ne yire no ne ko tena ekura no mo ya ha ikum nam no oba na dia badwa no ka kire oba na se on pese oba no ba obefa be madamfo so de nam no ba on fa nko man yonko ba no so yo se oboa o ko ma panisi kani bi na oba na ya ne sa pani no atwempla to kwa siskani o man me man tare ni adi ni mpaboa o se fa ko ma kunu se ma me na uni ndiga ni kunu tare dada ntijise no fa o de akoma no so oh ba mi wo ye pa o me hunu ka me fa so utimi ko wirem ne bi aprawa mu a wo aho o se fa ko ma no ko che no onso de ko onso de ntare dada na de aba abre no to de bia o to milo ni ade o se fa ko ma no ni de akoma no enti de ense oba no se obema be ma na ba be da ho o se ukuru obi otutuo o so me mo aba enye din na ho a no ka kire ni kuru se madam fo anu a ya na me kono ho e koton na no no o so pese da ko be da enje o so enye din manumla wono so se wa wiewia no ho a be kire no na ba be kire se kura ni nti we no ko o ka chense di nansa so beba na ko e ko penam ye di ye aduane kam tenumre akura so de no nsia ba ya ne ho ezu ne se wa fa na yire atale ne yire kaba na yiro address kama atutu na no ahe na so ma ade a ono so ye oba wa ba ego yesibram wa ba ni giaba didi nkomo kakra na papa no se ne wadam fana ba de a me mekwa na jo ha se be ya kina wo kwa minya na mo amana ko so ti didi we ya no wadam fo so no kania oko no mi no be hihye so awdo na trouser no a wono so adane be e fa we be ma bio ye de be ya ofiri wa bre no jaye se wa fa mu ada we fi no ho ni re fi no ho se wi asu no se adazanini enti be ma no so ko ye na ade e be so nche no ana oba no o sori ntem se okosa nsuo be ba ko na me bi aba so bo ye be biara ho no kai se manyane no amana mfa ne kaba ne ade na nhihye won so du nsuo mu ho sinde enye papa ne be yire nde
be man so se wa ba wura mu wa ba ku mo twen ni ade ba ya be man na da we bibi en so mo nutuo mo se dawi ni jai na mahwe abotre na ho asem nti de ye ni se oba no ho no kai sa se wanyane no asem asi wo fie won so okoto akorafo mienu e wo nsuo mu no a wo mo akonsuo nti o chia wo mo di nkomo pe na onya adwene se wanye ahohare amma fia ni kunu no bekum be man na oso ani nsuo no so mrika mi no so obnam edi ayeme edi asan na mahuni ye no oba nti o ya ben fie no e no start say o friend kunu no papa edi ayeme so di asem ne bo fun dada nti edi asem so papa edi ayeme na be man no hia no kwa no oba no be man no hwi nsuo nyina agu hwegu fom o be man ni papa aso me hu bi da o sa dai o se papa me koto maami bi ne kura e wonzuom minima ne kro me no mo kasaya ma mienu nyina da mema asese wo mienu nyina ye mema wa wo se ne wo kan wo mo wadamfo no oba ye na da bema wadamfo no no oba ya bi won so dan bema da wo se ne na ba ha se afere oba no kura se papa me ya dan bi afere bema ni gwan so na ema nipa asase so ye bae no da bisa me ka kire se bonsam ni fie wura no wono mo be so so ti se hwan nyame anyina wachi oba bema wa usu ni pakra ye hu se na usitie nti awade ya de a wo komu a wo fo kasa kire wo yie papa se ahwe ye mbre bi bedu a wo no wo ntem kra be se wo ankasa wo ne wa wo fo ntem betimi ase awade enti asma wo de free uram aba be ka kire ni kuro so antimi ansua nya asem so onte da won so age adi ampa asusu bi na asie no ne yonko be ma ba be da ho amade achi afei na no pa ni so ada ba be ma asepo nya sem papa enso so wo ba ge adi ne kware ahwe bena ye difra bontin ba be je adi ampa nsu asunu nyina hwiegu adi yesua ne ma fi mpanimfo nkyai sisa kokora wate fie na wo che na ho de a ono wo che ontomago yo pani na fra na tete nye bi ni apanda no he won yes e wonya ni se ono wa se ni latest balasa hwem nti eniema tete no na nim no nye bi ni ne ena abotre ni yeni ana edi ka na abotre ka ho du a che nso ka ho wo se ne no nipa mpese sabie mu oya kwase asa o bibia no de na dwene kom de ma nananom no na se wo fa odwene bra wa bre ne yire ne mba aboa no a wo be waja o na wo ankodi papa chi a wo fa no chi na bibia no wo de ne niam na be ma amamre bi bedu ama na yire ne ma do mo nsa boda ya wo ti ne baba ma wo se ge na ware no ware na kabusu ware heza ware wo fa ba no edi nka ne ma me ye wase ene titi so me papa kura ka kire bisa wo si Nyankopon ko fere na se si Nyankopon fere na se nti wo no afeso a wo ntimi ntontoma ma ayire nko abeto bia ma wase na kese papa no eti se ro no ati ase na mo sa nti yo ese wode ne office ne baba na ma na office no na afuo no ano mo abre enya no papa ne chefa no ne office ne da no on fa hwe baba ne bi nso na se no so titi nyansa no nye bi ni ne
So ne ye frɛ ho no ye kan se tete so de abadwimi bre so it means say ne momu na ye abadwene bre bibia mo be ye bi o mo dwene bibia mo be bia na o mo dwene se wo fa wu na kodi na de a ebra niema no ba koko sika de ndie ususu ho kire wadamfo se pe se afia no ahia me wo fate ase a ko be ma na ye de ntuma sisi me wo fa ye wu afo na bedi me nsa afia no ahia na nye de so wato ntoma bia ma me sa wato bi ma ire so to bi ma wo fa ire okay bibia ye dwene ho ti e fere abadwene bre se ede ma bedi me nsa me ye fie ho mabubu ho asi no wo fa ire no ane ne ma no wo mo so wo mo wo prot bibia ni so ben ndai so bomoni asa obesi da be mi no na me nsa mo so oya sabre bia sama na ta ochi ma onyuma koso sa wadwen panti wadwen pa be hwe so na ene unu nuate na mo mienu mu ho kire mo awode wo kwayi sikadu no dia be hwe no na mo de ade na mo de o mam kwa ma me yesu se de mo pase nipa nya ma mo mo so mo nya sa mo ade na nko bona ma ne ezi minua aho kire ba di fam gi sikadu anka tu hu che kare are na nka wo fu ne sa tu ma nti wi ase tena no akwaye babaye ntin so a o so babaye ntin due wa o so a wani mu de wa hisuro de dudi hia bobo o sika so amane kro no yes nti ogontuni no se afa dia nipa da sania ma wi ase akwaye babaye ntin so a wani mu de wa hisuro de aka finfin wo sika bobo ehia ozuzu bobo na wende adi dem kra kase ewo eye unya de afa brefie e kana wade ase no ja awade bi asa oba na wo beje no so onya ka fa so onya de on family fie enye se e kan sa Debre anu dia na nyina sa na ye kan na dia tie de se nchiremu na ama okay unum se so kwa wore a be ma no se ne ositi usu ene obai abusu ene hia be ma nyansani anu bre bia me se me fie kwa mo bi asem a ntimi frɛ me bi ama ko kire ma dwene ho nti se tete wono e ba sa yitimi chi obi ofie ho se wo fa sa no se be ya wo adwen no wo mfa nkwa bonten ne anya oso bi ofie me na fie kra no kom be mam bi sa na me anam ka se na sa de no mpe o se anya oso bi ofie nti se e ba nsa abusuan na trase okay ko we jana man ka bonten ko ware a emwaye okay debi no o se nti timi ye ne bi kra wo fa so ware no wo ne wo ba ko pe kra na ejai ne dia kwara na to do wo fa no wo so de mi amena no wo fa se ne de no to okay ne ye gigi no so ne de la ka fi o okay ze wo ko twa mfoni na do tisi ho aye ho ba na be wi so wanyina ho ye yes sa wanyina ye atiase aware no nhihye bi wom se oba no ode ne ko no edika ma hwe on se de ne ho ofacity sa ni wa hwehwe on se ne ho ba bi ani dem ye mpese mbre bi bedu am ye hia wo ne no na dem dia ba bi rani se bia me boni fuye na me se me to me sa ye mpase bia sa nti se de edina ma no hwe ne yie sa na da ye be se hia no ote atiase se obetimi dia ma ho fe me ka ho ne mum so be tan ase se de yempe atiase nti no onyade a on family fie eyawo no na ye hia wo mu no yawo na ka ye onyade a on family fie so wo nkwara no mfa nkwara papa no mra okay nka se osi ukuru ne ma tofu botom obu a ohu sa no wo kronfo
Osu okun tare ano tututu boto. Opebibie film. Menya dia memfa mbefi. Nkwala no na epe omso mfa so. Nti na onya dia fa blefi. Matiase. Sanity. Matiase. Na o se ye sha ase na ye ka se na we social media so a. Yes. Awadija ye no ne se ne ekwan ye ofa se be gyae na eho ma so twen bebre no. E na ma ye di san komo yi. E na ye media yi so eye papa abante bi Charles Nyamakwe na one ne yere Joanna. Oma wade ahyase de ye hu. But enei ene enim papa ne se waye odefo woni sika ana ye kase ko private jet ono aka Ghana ni abrante woni private jet na se odi ne birthday o che gold ene ma o mom di na chikeke o che gold na mom so wo de no ho se de sika bafie enso na sika wo hoi ene na ne yere se oja no wontimi ne ntina bio aden a emasem no aye bebre de ne yere so bo a ne yere de bo no se de masem no aye bebre ma wontena fie otene ne mpanafo se bi omoso ye wo ka no nti wontimi e wa kofa yale bi e de ba ye no nti wontimi ene na ntena eno homa so ntwen na ye court ne court itu kura no judge otena mu odi asem so kura se awale enye investment nti oba na de nka na o pese nka ye nji fini okunu no ho ma no no fa nya awade no nya de se court de ma no ne mom court sika oje no 50,000 Ghana cedis 500,000 Ghana cedis court so ntimi fa sika ne ma no yes ye hwema be 50 billion court so ntimi fa ma no mo we ba na 3 billion ja wale nya investment mo oba no so gina ho no ne ho da so ye fe beje be ma ho fra na tena wetima ye na dwuma nti sika na wo pe no onya nka be ma so de no ho sika ne nyisika bia ma be obi o che gold de sika ne nyisika bia ma be ma no nti bi mu so se o sika be ma no de ba na pe no fo ma no na de konko na ka bo udin ho ban ne mo so no ye begina quarter atwe wo sa sika keto we ho no de asa ne twenkofo aso ene me edi san awade ho nkomo bebrebe yi nti na me bisa se o sa awade no ye be kwa ye ne ntena se tu ye mfu bebre ka ne ma bebre kire yen ne me se de ya na nka ho mo nka kire yen se be ma na nya de se fashion tim se nya wo ho awode ya e se ye tim se be ma na twan board ye awie nti ye mea me so na twan board ye awie nti me so me ne no a ti wo fro bata ho a yakoma ntimi ana kire wo nka kire se be ma na wetin fa bebre nti ye njai se ya na etwe sa anunkum no Onyankompon obo so ne asase eno obo Abraham ene ne yire Sara no no mti na nyankopon hwese ne a esi kono hu se Abraham no anim se wo nyini ne yire no so nim se ono so nyini ena nyankopon so hye Abraham bose wo hira no obi a wo hira me nkokoro bom na me wono me yire so ne me wa bom no so be mama se adore ye hoy wonim se enkwa a wo muso me ne da twon be fa me meje pade ne nyankopon no Abraham so hye dem no ni nyankopon di sa nkomo no se free da na mu bra no free buy no so hwe wiem nso ma na oro betima kai nso da bi undi men kai nso ma so da bi sa na me ma wasefo aye wan kasa wasene mu ma na me ma mo adi wi ase so nyankopon de ogina kinye yi nti Abraham no asem no ansere ne tiri no okobo na ira mane se nyankopon a onye dada afọ asem a waka kire mi na ogire ho se ana sala se sadia no kre o mayen tra o mobo sa nti no me de maba wa no be ma me de manyini nti menwo me maba wa no be ma ana Sara de Hegama Abraham ampa okon ho no onyemi nsan na nam se Abraham no ngobi da na Sara na wonti na ni je Sara ho sen ana ni je Hega ho sen Sara okona Hegama no ba nyumre oti wona kokora o gigi de ba na Sara so ti ho bobo ma Sara adwina asemi esa de asem no koto Nyankopon nim se ise die no eno
The onu no ho de oye no. Say nyame ne enwene ma no. Onu a na so be chewa de. Wo so kwache ni. Afere wa kwache nyame ba. Na fe ada no. Ai nyame adwuma ma no. Asem no. Di nyame de nipa tena se a onye nyame bio. De ono pa so oye no. Se wo nipa wo te ase a nyame nyame bio. Aninti ekofa asem bai. Eno na de koratwe bai no. Ene nyina koratwe da so no. Nti asem na wo ka no. Oba no konya ni kunu no a. Eka no nko no se de wo ka so wo twa de board ye no. Bia nkom bio se ni se. Sa no bia na nya sa so na awade ne hihye ne so so tie. Enu yi wodo bi adi. Mi ehu sampa. Wo timi sa adwene ofoforo. Oba bi wa onu a ade na me kura na ntuma aye data sa tobi ma no. Yesi oba bi onu a ne ha no force ni kunu ma na hwe ne kura. Ano bi na kan ya mepe. Yeso de obi apa onu kwa ne de. Yes. Obi apa onu kwa de Bible no yesua. Yesua na yensua hunu se baabi obi a wade dudu nti ya mempe na se. Ni Bible mu baabi a. Ni Bible mu baabi a. David okofa eri ayire no. Yankopon kan se senka ohwe ni so a ka o ka kire me ma me sa ma ubi. Nkofa o yonko de. Osmo odifo na tan. O se ka kire nse. Asem no mu ani yie ma me. Odifo na ko a wo odwan ba akopɛ na odifo wo nwai bebre. Na onya hoho. Na wantimi enku ono no dwan bia nsom ne hoho no. Ne mom ni na ko ahia ni dwan no. No peso ku no nso ampene. Ne senti okum na ko anansa na okum ni dwan. Sanipa no ade afobu no wo se e wo mimi man mu. O sewuo o se sa ebu abio. Mani bu ampresa. O se me kan je se ye wa. Adenti na okumuri a amfa na ire. Se me hu me bra toyi me boni da mani obia. Ni pa hu ne mra to a na de boni da ni no sre ho boni fakir. Ya matters for the bobby dinum sa. Anama hu me mra to na me boni da mani da bia. Oh, na ma hu mi mirato na mi boni da mani da. Na ma hu mi mirato mi papa na mi boni da mani da. Obi anye we la jonya mi oyemfo na ma hu mi mirato na mi boni da mani da bia. Ma hu mi mirato mi boni da mani. Yes. Obi patiwa also mirato na boni da mani. Na sta ho boni fache so. Wonderful. Panyi, then come ye dia the Euro Bible mo chese be any Bible mo etesa no. Na say ye na sofo na se wona o say na wade so no. O say ahyase no ano. Come di kan de atete yen say de kan ofo ye de atete kramofo ma. Say ukuru tuma wale bia kan ho. Am wada ho so no. Yeso sa na o say Christopher mo de tete yen. Ni ehu say ukunu ho kwan so betimi edi bia ye den. Aka wo ho. Na kan tiase ye adwuma no say ba sa no a. Sa ahoya ne wenya ka to betwa ama wade je bebrebe mi kura ko famforo nti magya wade no ka to atwa wo kana wom da de tie ne se yese ebie a ye be bia kire mofra ye menkire mpani se de wo ye siri tie won na kwa wadwene no yesa akọ sa bedi wadwene mu dem bedi wadwene mu dem nti onum pese nka wi wakom se be man se nti enso eno de kwan bebre so untumi nya de be man nko ape de bia nipa de mfomso wo ye ho okay mfomso wo ye ho me no kasai bi da mani teacher ni ba aware ni ku na wo baya ba se be man ko mu kuro mu no obi asa ko ba ko ye hu akire na be ma di gba to abefa me so se mane yere me nka mane se wodi ka wo ba ko wo mfie mienza ti asem yo wo mfie mienza wo sitie
na fufure na me de kan ho atem okopa ho chew sa na me ye no akire na me beti se mfimi nsem sanse wo amama me na sem amama se wonentie kra aw ho se se o woman for here asem bako ne Pentecost for the boha life ai kama me nim se ba ko no ba ko dia ko de che akwara ni nyafia oba hotel okay listen ko na ba ka ono no baba ko no izo ko tinu a odi nkwara mienu na ba afiri hia ba ko charge abiesia you know wa ko ba ma de achize nti nkan wo se ka se de wo kan na mmemma no ni gaye ho so se wo ye den a ukunu bitumi aware bia kan ho ze aduane koro die ya ebia wo ye tonko no nim fufu ndimu fufu ndimu apesie ebia ndiko pede onim fufu wo so abeka ho na yiri betimi anu ani nyina so so betimi anu ani nyina de ye wa wo semba ezo ti na yeyi sesa ko hwe fidie na bra bia akofo so ko atwetia fidie so ko atententen ko kra kikira bra bia minisen kwa ho wo sane no nansai wo sa ko fidie so wo ko ya anyinam wo ba ya we so mo no dia wo dua so ngi sa Matias na se mema no so ne betimi aka che won se ebia wo so wo sisui wonim se wo so ababa akuntimi ntena ho wetim ode ne ndodo nti ahyase no wo be hia me yayi ka che me se ya me de ebia kaka o mi se metimi ahwe ne mom me de ma me wate ase se me de metimi me wale bia ye den aka mfa se na se ahyase no na da bi wonko a me donya me wonko a ade ni tirim nti wo sanko foforo ba na se wonhu ni se o de sabi kwase abuo na de awuna na wasisi no anase wani no kora bi nya den na ankyere no ti emema no soso yetimi ntu amfo se wusu ni so betima wale do be wale dodo a ana wo pedodo a wade a ahyase na fa hye oba nase wo se wo hye obi fitiase no ayi usu ba die mana ka kire obo nsam kora wonye sa so be hwia wo na ka kire so mnyini papa no ndie bi aye de ada ka we fam wo ye ndie wo ye ko akuri die obeko dwanza onna gogoda woni ko akuri wo ye ndie obeko dwanza enti no kreni se media wo hia mi enye ni papa se ni se obi anmu ani masasa na muguso kro no na be hu ana na hu sa kama kora wonya anya ohunu wa no ba so na wodi obe ya kire no sa nti aware no hu sam no mame enya sam ketwa o papa ko sumpen o mame asumpen ya kan bi hu asam akire no na ya na bebia ye wese bi ni eja bi na asam o ba ena na ye yi no so aba asam o ba no so hwe hwan de kra de na chen hwan de le chewi ese ye mfanto ho ne de ba o se bi nam ka kiro no nka wo se ni kunu na firi na ki akọ na obi awo ba konti ka kra ni nyina akote no se panim pa ho utwi wi no na we tato ndizi so ne wo so ko fa ba kon abade a ko fa mienu ye na aba bu fofuru o de chenye be man ya no obi sam se asisei maame nso me nya ko basa mi su an koko na ebofu hwe eto de bi osu awo osi minim se mi kulo kuma yesa da yana me man mudi sie yana mudi sie yi na kuma mu wo mo chese be man no nche de ni aduma no ba de ono wo teacher ni a odi akatua ye bibia ti otimi di dwa tonpo na ebu ofi wo na ebu be man no wa ye bo anu wo momu ku esi akire me ka kire wo aduma ka se kronfo se se mo ate de ma akeka ya buru be man hwemu tu moja so so na tefe was it ko toka akra makwa no do na ni kunu yi se menene kasem no a eni timi bere pa o osana mi se nipa ye wudi ni sa nti e ba wa bu akire mo so gi nipa di bebere ba wo nche wi
Eba o bu akire be no. Sinana. So di ni pedi bebrebe a o nchi. Nso adno me de ma adwene ntutu mu na esa. Susu di pedi. Wo nimsa wo adwuma nkoyi. Bibi asensi. Wosi mi ankasa me o ware mi no. Onto ade ma mi de o. Mi mom na me ko. Wo na abo na hoka. To na ma to ade aba. Iko didwa. Emo bag ade na honi yedi kakaka. Se wo nsusu me se wo mo bono wo de hwe obi wo be. Se nti wo sa ada jo na koye ko. Unyama na kro unyama na. Tano ni mnyoye. Oni mnyoye. Yes, so be your papa say na wo yensa. Akokoro obi obikrum. Onko school da. The prof ba akope. Also, why do you debu the grace of me into the people? Ubuza na yere say ade na my your papa na ade boni ebe de maso. Ebe de maso. Na ade ntina muntimi ni baba ko amone na bre. Me mantimi ni baba ko bia ahyase no so ye mu okura yen. Yede ne nkonkosi awie ye duru be bia na ase pese yi oba ni mu no ade ntia. Na udum sa akira Abraham na yere mu yese. Abraham go be ko go na yere mu mu mu. Ene ne ma. Say Nyankopon ka se na se be dozo no. Oba ba ko pe bitu abo ase ya do. Debi. Oba fa ma bebre. Wona Nyankopon so na wanwasem. Obi aso do no obi ase ya do. E mema no wa wo. Ntu ko gi obi abe ma so be yen no. Mfa so be na be gi. Nyamba so ni Nyankopon akwati. Yes. Wi ase no. Nti na nipa nti mfa na ho ntutu nyame. Ase no. Ene nkomo yedi nyina no. De meti ase pa wo mo se emfa ho tu nipa so. Tu su gi nipa so. Nipa. Me si teacher ni ba no aka kire me se dana. Wo gi nipa di bebrebe a wo nchi wu. Sabre yi minim se o tie. Obeka se na sa asem na ka kire. E na ade aka asem no. Sa gi nipa di bebrebe a wo nchi wu. Na wale agidi nim so be na gina. Sa ware no na de ba no wo kom na akoka no kure bebrebe a enche. Okobu na aka bebrebe a enche be kotompo na sa na ntinda sebro ni so ko lie na lie de se ya kreka ampa so komu a pantwa tra abante ba ko e ko pe ababa obi na won so won san kan kre nti woni abaya no bi na wo kasem na abaya no hu papa papa use private car the car never abante nso num se abaya no nim ni papa na so ye no ofa ohumia wa kasa kire me wo ma asem ho nti na oko ode ho kote na car no bi twem papa na hu no baba no but won do hu papa no za ko won kan ko me papa wu ni no wa Edifru onu ana ge na yi na ge fu so nkan ko me papa ba so ofa oh enti aware mu no kredi en ma me no so sa no so okay so obi pa age se bi a wo papa pe wasem na kumam nipa na woni ni kusan bi kra na damfo bi ba wo pese adwa wo kon mesrew memanim kogu ase ne se oba chechira oni amani so abotre jamani nka di achire bebrebe a wo kra na ebeka so onye okay nti ya no si abotre bia ba chai yifri wadwum se nipa de oni na san we de obefum ese ne katrema kra ekon nti se yekeka bibi sa ama ni di wakon mu dem dia bibi asi anya ya pa no waja ama na che Matias se okokuo oka kire obofo wo se bra wo bo mu asepe na me di wo hu nkai nipa nenam ene okutatu nti wo nkwakuo no ye nkwakuo oka sa na ye mu ahye na wa ha ase se obre ne ho ase o mu se bibi kita no na ntwe oso ohun se nipa yetia wa na boni abantrim se nyame bo no wa
Se nantwie te se de wabodam oba na nipa kotope nantwie be se gina no ada no ho asom dikam si nipa bo nyam bo nipa no wo wa se da be hu se nipa yetia wa ne boni boni abanitim okoto afade e be prawo ati ase Kyeame mina wase wo futu ade amaye wo awade mu yedi kan wase abotre ho hia afi atunwache sa ye ena afi fache Jamaninka yes bi so aya na no ende so be ende onye wura mu nko ande Jamaninka amra yakofa be me firifie amra be da ama dia che afi do yeso asada ba adane ba ne jana na we jaye den ama no aka don se nso ka ho bi ti ase se ka ho bi ti ba we gina awade de we de atro twa bebem ni nyina onya no pasa esusu gi nipa di sa susu fa ho tu nipa so onyankopon ko na wo nipa de ho a woni hwamo no na wonu nipa de owo kranti o ka se that's it mema se bia enu ho no awonte ase nti nipa de fact ho tu nipa so eno anana we do hwamo ampa sa o Kyeame Takyi mensani ni di nkomo no otuyemfo bebre ne fa wade ho nti se de ya na ekokoso no ohwe comment section wode bebre adodo na se de ekoso kura de nya de se me wale bio me wale bio youth ni se self o ma bra wade de ekoso nti o wale bio afefo so ware ko so wale ko nti se hu na ye boyen no Kyeame otuyemfo bebre nti fa hye otim se abotere ka ho na ne ma bebre so ka ho bone fa che so fa ka ho bi na fe so to hu ache so ka ho bi na fe nyaka ene de wotu yemfo pa yiri ese wotie na ebeboa won so ewo wana muntu awutu o wadem so wa wadem dada na fe wode ne bebre asese omu witimi fa bone nche ene jani nyina mu fache na bie wadwene bie wakoma mu na live life na I say brofo meka say you only live once nyina yet na wiase ba akopɛ wokɔ asa nti wo say hu sene obo abrabɔ no afa na wadwuma so ye fine na wotimi ayi wodwuma ama abrabona ko yie bi ama wo na me we de ama ne ma dudu na ba no ene so bi ko aware a opeso ode be na share botom opeso oba no opeso ode be na share botom no afa no akogi bayre no adware aguso sere be odi anadwen be sesa ne wo ye ne ma sa no uku no apeso ogimi no won so na won ne be wo no nti mba wo agimifo sa na pese eduro no so akogi eduro ono na dwen na nyame de bo no o ma na mfa nya aguma nti wo na wo dan na so o pese o hye so mo nti wo kana na ho po eye agimifo no wo be wo mu ase sa nti emba wo mu de aware nro ko ware nro so ko ese wo mu hu uku na pese ogimi no ogimi ama wa ai seme mitimfie na akura gimi na wo na ne be wo man nti na ma wo ne seso sa so ntimi ko gi abreki ba no ma wo dwa ba nti no nyame no ayese ye de ye ho ahene mu ono na obi amfa na sem to nanim okay manen kama wo na wo akwagi aduro utiana na ho po oba bi aso de ba ye ho radio so o se yesi mi ku no atimi si mi pant na wachim di ahena nam so wo kan sa ayede asemi ye ka ya ka so nti wakwaya sa ma wa nti se wo kam ya nzu agini anasese na so odo odo bebre abue ono so abue ese fa yenye afra mfami atwan Kyeame so ada awuzi ye na munyina mase se moje bre na mo hwe yen etu ye ho fu bebre ye mfa nya dwuma na mo ayen won dada asesem Nyansapo TV so eni me sure se subscribe to channel no like share mo bibia enye bi enhwe comment section wo so ye wo dia ya na wa che wadwen amana aye kama ye mfa wusi ase da se na ye besen dia share bi macro kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wi klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama
akola wa no so na se otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame